Enche bia na abusua eye Apostle Joseph Kantanka odi kan na abusua friends central fo nhyiemu ededa wo beye opani dotiye na yakata na chi kra na eyebosum yedi ye no eyebosum yetoso nson no da itwa to kra na beba so ne sasunti abusua bo anan akopie mu ewo ode ne ho kwafo akoto a otoso miensa hemfie ede krata akoma na wode ntonsa ede afre no Ewo ebobo so meni moneda etoso duba kon wa fimpinu ene eduenunum mu aye briche kese ebebo wo man yi ena afenso ye Kristo asafoma ya ebeto adwase kofa bai edema Kristo asafa story no emeritus professor apostle Dr. Engineer Kodesafo we frantoma ne tintimo na ewo se eye busuafo ye amamere ene amane se be ya ebusua betimi atena se na wonom akambo mo ene mano na wonom aye entotoye a wonom befa so na wode akata akrachi kra enu na nam so amasa brede ema eni abusua wonom akwakopie mu ewoye akwamufie na wato wonsa ede afre akwamu man hene ode ne ho kwafo akoto abotoso miensa se won ne mpanifo nso wadi wani monyam ebeba bepie mu ewo dwumadie no wase na bra mpanifo ekopie mu ewo hono mo no yentie ensama hodo a eye wode ne ho kwafo akoto otoso miensa wode tudwa nia ehia se nyina ede akomakro ane inkabom edibeja papa sabe ababobra ewo ebibi mamu amawi ase nyina atenenka no na emprempe ewo mu ehia me pa za kanfo de enye obia no wu asabe ye na yi bo obi ti se apostle de uwa ye na yi esi yi na ye so waye bi the mesre abusua ne ma to da bia na ansam ne doso anso ne nyina akwakwa enipa ntinya mesra ne nkabom na akoma baako na ye moya aboso ye hye ye hoden na yentimi fanya papa kwan fefe mpa bua ne se we nyina achi no betimi so ahwe na chi yi na ne bre amaye bre kwa apostle de akwaman wa mi jane kwan enu achi no nana enhira akosua poma wono nso agina abusua no ene emanamu eda empanifo ase wono nso yentene nsema hodo a woka ye ne bi nana mesre agina emma anem abusua anem Kristo asafo anem aduanafo nyina anem adawase